Aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Suazo, ne wɔbɔ no mmarane Suazo, ne tiri ho yɛ rasta kakra, sɛ woahu video no a, ɔno na asɛ ɔgyee abaa ne sogyani ne mɔfla. Na atwerɛ koraa bisa sɛ na wɔyɛ papa deɛ? Ɛɛ papa deɛ, ɛɛ ne fiefoɔ na ɛsɛ di ɛyɛ sɛ di saa adanseɛ no because ɛyɛ nsɛm pii, ɛyɛ adeɛ a wɔn a wɔne wɔn afa afuro ne adeɛ wɔ New Town hɔ no ɛm sɛ ɛdɔɔso paa, wɔn abɛyɛ sɛ four a kyerɛ sɛ Ɛɛ, bra baako bi koraa no, ɔne no anya ntɔkwa wɔ saa nneɛma, ne nua baa bi ho ntɔkwa ntɔkwa. Nti, wayɛ te sɛ gang leader no, rebel leader, asɛ Idi Amin a ɔwɔ New Town hɔnom. Nti, ɛɛ, ɔno na ɛɛ, area hɔ hyɛ ne nsa, gang leader. Nti, ɛno na yɛse sister baako ne phone ayera. Nti, ɔkɔ akɔgye ne phone, ɛna ɔne ne nua bɛrima. Ɛna ɛkɔyɛ gidigidigidi na ne nua bɛrima no nim asogyafoɔ, ɛna ɔfrɛ n'asogyafoɔ nnamfofoɔ no. Nti, tuu no a ɛbaeɛ no, they were unarmed, wɔn nni weapon biara on them, but mennim reason a ɛbɛma sogyani akɔ such a ghetto na ɔnkuta weapon biara. Sunya abɔnten o. Sunya ɛnura ɛnura dua yi a o ɛkɔ bɛyi asɛ enyu ba no a hwɛ hwɛ adeɛ hwɛ hwɛ adeɛ yes hwɛ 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 adeɛ hwɛ aba pɔn ya hwɛ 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 sogyani a before sɛ sogyani paa sogyani na adwane no o sogyani paa wɔhyɛ uniform seven officer Yɛ a wɔhyɛ uniform na yɛde abaa bɔ n'akyi pan yɛde abɔ ne tirim na wɔredwane hwɛ hwɛ adeɛ sɛ sekan yɛ sɛ na ɛno nso pɛtɛ mu saa ɛno nso te sɛ baabi a Max woka yɛ a ɛyi ankoma die yi wɔn nso saa main street hwɛ cars na atwa mu saa na yɛbu so gya nneɛma wɔredwane na wɔhwɛ hwɛ adeɛ hwɛ. Ah, na ayi wɔfa akoa na wɔ wɔde ayi abɛɛ bɔ so gya ɔyɛ pɛpɛɛpɛ deɛ. Wɔ wɔde pɛpɛɛpɛ sɛ nti yɛ yɛbɛkɔ ahoma no so nti. Sɛ yɛ a yɛnka yɛnka yɛn nyinaa yɛn ho yɛ a, sɛ yɛ a na ayi ɛɛ Major Mahama wɔ wɔyi wɔn se korɔnfoɔ wɔse menyɛ korɔnfoɔ wɔyi na ID card ɛ nkurɔfoɔ ba no so wɔyi na ID card wɔse monhwɛ me hwɛ I'm a serving officer menyɛ korɔnfoɔ nkurɔfoɔ nsampa yɛn nim no na abɛ ba no so yɛ a blocks ɛkɔ no soɔ ɛna hwɛ hwɛ adeɛ eti sogya ni wei wɔ wɔ wakae ɛna ɔsarande no yes wakae Major Mahama deɛ no nti ɛbaa saa no wosa wɔanya hɔ Ɛna Nyame nko akɔ hɔ baabi a ɔredwane afa no saa truck yi a saa anwea na sɛ chippings egu mu ka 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 bobɔ sogyani hwɛ adeɛ sɛ akwa no abɔ dam sɛ de yi o na nnipa egu abɔnten hɔ nyina hwɛ. Wontumi nkɔ anim. Ma ma mese. Wontumi nkɔ anim. Ei. Nsɛmfo nsɛmfo dɔɔso wɔ Ghana pa ma menkɔ ahoma no so na ɛɛ yɛn ankasa yɛ station baako a ɛwɔ ɛɛ Sunyani ɛyɛ Cheers FM Yɛn yɛn dwumani baako Manuel wɔ so. Asɛm no ba no eh, wabɔ pere hɔ. Na eh, eh, hello Manuel. Hello Kwadwo. Mɛ mɛ ahan. Yɛ gya eh, bra Kwadwo. Sunya deɛ sɛ nka mo nka mo nte saa yɛ bɛ ɛbɛn sɛ na yɛ sogya ayi deɛ ɔde amɛn ne yɛ sisi a yɛhwɛ video yi yɛ sogya nipa nkɔfoɔ de aba egunu so a wɔpɛ baabi adwane afa ɛka dɛ kaka akora koku no. Okay, Efira, ma menkyia wo ne w'atiefoɔ mpempem a awia yi wɔate ne nkyɛn gye 102.9 ne ABN affiliates ɛwɔ Ghana. Ɛɛ, ɛnsɛ ɛnra Ofori nsuo gu so nyinaa ne da a ɛtɔ so 27 anɔpa bɛyɛ nɔnkono hɔnom ɛna ɛnsɛ yɛnam Rex a Sunyani Rex one of the main street ɛwɔ Sunyani ɛna yɛhu sɛ ntɔkwa bi firi beaeɛ a yɛfrɛ no New Town akyire hɔnom saa ɛrebɔ pii ɛkwan no nkyɛn na me deɛ adwene ne sɛ agya ghetto ghetto boys yi ara bi na ɔmo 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 ko ɔmo ntɔkwa later on ɛna yɛni kɔɔ hɔ yie na yɛhu sɛ ɛɛ military person ɛyɛ involved ɛnyɛ baako but two military personnel nti ɛɛ as to sɛdeɛ esi yɛ no wohwɛ video no a wobɛhu sɛ aka baako pɛ na kyerɛ sɛ Ɛɛ baako akɔ agya ne nua hɔ nom. Sɛ hɔ no akɔyɛ run for your life o. Efie wura saa pɛpɛɛpɛ. Ɛɛ na. Sɛ sogya sogyafoɔ nso deɛ wo woka baako a waka mpempem o nti sɛsi a no ɛɛ adeɛ kyeeɛ Sunyani saa ɛɛ area hɔ in particular no adeɛ kyeeɛ no ɛhɔ ɛhɔ adwo deɛ. Well ɛɛ ɛnura no aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Suazo ne wɔn bɔ no mmarane Suazo ne tiri ho yɛ rasta kakra so wahu video no a ɔno na asɛ ɔgye abaa ne sogyani ne mɔfla. Na atwerɛ kora busa sɛ na wɔyɛ papa deɛ. Ɛɛ papa deɛ ɛɛ ne fiefoɔ na ɛsɛ di ɛyɛ sɛ di saa adanseɛ no because ɛyɛ nsɛm pii ɛyɛ adeɛ a wɔn a wɔne wɔn afa afuro ne adeɛ wɔ New Town hɔ no ɛm sɛ ɛdɔɔso paa wɔn abɛyɛ sɛ four akyɛ sɛ. Ɛɛ bra baako bi koraa no ɔne no anya ntɔkwa wɔ saa nneɛma ne nua baa bi ho ntɔkwa ntɔkwa. Nti wayɛ te sɛ gang leader no, rebel leader asɛ Idi Amin a ɔwɔ New Town hɔnom. Nti ɛɛ ɔno na ɛɛ area hɔ hyɛ ne nsa, gang leader. Nti ɛno na yɛse sister baako ne phone ayera. Nti ɔkɔ akɔgye ne phone ɛna ɔne ne nua bɛrima ɛna ɛkɔyɛ gidigidigidi na ne nua bɛrima no nim asogyafoɔ ɛna ɔfrɛ n'asogyafoɔ nnamfofoɔ no. Nti tuu no a ɛbaeɛ no they were unarmed, wɔn nni weapon biara on them but mennim reason a ɛbɛma sogyani akɔ such a ghetto na ɔnkuta weapon biara, ɛno no deɛ eh, I cannot speak for the service since I menyɛ ɔmo Ɛwo sɛ PRO. eh, eh, Manuel, wo sɛ sogyafoɔ, wo sɛ sogyafoɔ eh, uniform no koraa alone no ɛyɛ ɛyɛ Okay. enough eh, ɛyi eh, threatening yɛ akyɛ sɛ Yeah. eh, w'ani bɔ so a wotumi sɛ eh, baabi a bɛrima aba kurom nti Ɛmaa wɔn gye wɔn di so oo, yɛn ataadeɛ no koraa bɛhunahuna nkurɔfoɔ no ama ebia obiara aka nokorɛ. Nokorɛ mu paa ɛndeɛ Efiewura nokorɛ na woka no but seesei a sɛdeɛ na woka no eh, soldier brutality no ɛyɛ ayɛ on the rise ɛwɔ Ghana ha sei a kyerɛ sɛ eh, aburokyire ne police ni kasa a ne nsa si ne tuo so wɔ n'akyi but ha sei no mennim deɛ nti a service no asɛ eh, kuromafoɔ ne civilians no ɛyɛ ade animtia bi ama service no sɛ yɛtumi kyi sogyani ne ahye no anyhow a yɛpɛ. Nti ɛɛ ɛno no wɔn kɔyɛ wɔn kɔgye tuo no wɔn kɔgye phone no anyɛ yi biara kyɛ sɛ ayifoɔ deɛ ɛhu sɛ rastafoɔ ne ghettofoɔ deɛ wɔn kasa bi ɛni hɔ wɔn te aseɛ ɔte twi nso ɔnte twi nti ɛno na ɛkɔyɛ akasa akasa a ɛdan ne ntɔkwa a wɔn de bɛpie kwan no ho a kyɛ sɛ ɔgye sogyani ne mɔfla koraa gye ne na ne stick ɛsɛ akuta no ɛde denti denti no ɔde denti denti no ma baako koraa deɛ Baako dii kan ba bɛtetɔɔ kaa kwan no mu a anka kaa koraa ɛfa ne so. Ɛna Ɛna deɛ taxi. sɛsi aha ɛyi ɛ n'atwɛ wa deɛ ne yɛ ka no hwɛ wosɛ aha wosɛ saa aha baako no deɛ sogya ne baako no deɛ ɔde kaa dwane na baako no nso akɔ ɔba no sɛ nka kaa truck no bɛ ɛbɛbɔ no truck yɛ a ɛbɛhu blue yɛ ɛno na Manuel ɛka no. Yeah, nti na ɛyɛ sɛ run for your life na ɔka ne nua no dii kan kɔbɔɔ ɛɛ ɛm sɛ CID fo amaneɛ nti ne ayɛ sɛ Sɛ enyimɛ yɛbɛyɛ report on it a yɛbɛkɔ police foɔ no hɔ na yɛne wɔn nso adi nkɔmmɔ because wɔn akye wɔn akye nkorɔfoɔ no wɔn akye mu two or three for now nti na yɛne wɔn nso akɔ akɔdi nkɔmmɔ na yɛahu deɛ esii ankasa but so far deɛ ɛyɛ phone no ho asɛm na area hɔ deɛ obiara ka sɛ wɔn kɔɔ so wɔn kɔ akɔgye a wɔn antie wɔn anum kasa mpo ɛna ɛdan ne pipepipe ɔbɔɔ no gye ne mɔfla ɛde stick no denkyi denkyi na baako no deɛ ɔkɔ nyina na ne nsu taa no Ɔkɔtetɔɔ kaa kwan mu a baako nso so redwane kɔfrɛɛ polisifoɔ. Manuel, yɛda ase. Ɛnti ɛnneɛ yɛbɛma woatoa so ama yɛn. Mpakyɛ, nso meda ase. Yɛn nua Manuel yɛ nsɛmtwerɛni wɔ Cheers FM wɔ Sunyani, yɛ no ɛhyɛ ABN yase bie. Na, ei, ɛyɛ asɛm na, hmm, kɔ anim bra na nsɛm no deɛ aka kyerɛ dɔɔso.